And no pensi the radia say radide koso hweyen koso hweyen mu yeda radia si bebre mawo and no pewuti and baby will be yama wakababa and no pay morning devotion and Anidaso Bere iguswara Hebrews chapter 11 1-6 Hebrews chapter 11 1-6 and then no pay original so na yenewo etie nyame kronkron afutu semo ade mawo. Baby, I will be a yakese radinchira so do free to Okuma 97.1 titirone Mama Ako let them say for joint Amanfo new road Mama Ako radinchira baby sa no pay oti enka ewo baby awo na sanso na baby awo bi oti bia na ma wakwaba baby awo bi oti on internet Facebook YouTube baby awo oti bia yakese ayiko na bosumi fufura ye wura mu ensi uyiye na erade ahoden erade tumi erade basa edenkuni mawo amen na nia erade pese odewe no watumi de waye edi ye mo agwa ba do penso ishire erade di mawo enche kura na ye kan Hebrew chapter 11 1-6 bomodiana fa Bible na mediuni na ye nhwe Bible mu ena no pay ewo Yesu din mu amen You are God. You will always be God. Somebody minister to him. Tell him, always God, always God. Jesus Christ the same yesterday, today, and forever. My radio 97.1 Hebrews chapter 11 1-6. Let's read Hebrews chapter 11 1-6. Ti duba ko ntichemu esia edikan no kan efi Hebrew fo homa ti duba ko ntichemu esia a edikan no osi na afi gide ne ade a yen eni ndaso ho ahontoso ne noama a ye nhunu ho adansije na yimu na tetefo no nya adansepa gidi na yede te ase se wiase ahodo wode onyankopon asem na esiesie entinia eni tua free noama a ena edimu na ebai gidi na Hebel de bo afode a eso chene Cain de ma onyankopon eno so na onam nya adanse a etene efiri se onyankopon di na ayeye de ho adanse na eno so na onam wi a odaso kasa gidi inti na wofa henokoi na wenhunu owu na wenhunu efiri se onyankopon befa no koi ntra na ansa na worebefa no akono onya adanse se oso onyankopon eni verses na se gidi inimu a obi ntumi nso eni na ese dia oba onyankopon nchen no se ojedi se owo na oye won a wohwehwe na echirkwan no ketuafo meretu sesi bi na se gidi inimu a obi ntumi nso eni na ese dia oba onyankopon nchen no se ojedi se owo na oye won a wohwehwe na echirkwan no ketuafo adolfo no erade asemi asidan ke erade den na no pay no ye hwegidi ho asem ye hwegidi ho na muntu ye fi bosum na se na yete nya erade nam na doboso abusumi enum. This is the 5th month of 2023, the 5th month, the coming month. Then we have done halfway the journey. May this 5th month establish you for the exact purpose. Busumia to say numi en erade mawu bia wadu na on churchill na oni wenim kan na oma wonsa enye nhira
wonsa enye nhyira wonsa do enye nhyira ensa ye tare wo hu enye nhyira ensa ye beta wo hu enye nipa mra wasetem wonsa ye beta wo hu empam ne fu mfi wo hu. May your hands be the source of blessing. And may your hands drive out, drive away, drive out, and drive away negatives. Drive away. Unsa empo niye papa. Ewo Yesu Kristo dim. Unsa empo niye papa. Na erade manadum eno sumaw. Baby, I will be out joining biano and anopai. Yere Hebrews chapter number 11, 1 to 6. Hebrews chapter 11, 1 to 6. Na Yasha Osin. Therefore, let us leave the elementary doctrines of Christ and go on to maturity, not laying again a foundation of repentance from dead works and of faith towards God, with instruction about ablutions, the laying on of hands, the resurrection of the dead, and eternal judgment. And this we will do if God permits, for it is impossible to restore again to repentance those who have once been enlightened, who have tasted the heavenly gifts and have become partakers of the Holy Spirit, and have tasted the goodness of the word of God and the power of the age to come. If they then commit apostasy, since they crucify the Son of God on their own account and hold him up to contempt. For land which has drunk the rain that often falls upon and brings forth vegetation, are useful to those for whose sake it is cultivated, receive a blessings from God. For if any man be without faith, it is impossible to please him. For without faith, it is impossible to please him. Who? God. Ete na no pe na ye ka se uma ujidi epeja ujidi uma ujidi enin uma ujidi epeja ewo erade mu na ne erade peso do bayero otube de wo aye di ahye ne ho enunyam ebra yini na ye refi dwumadi ase na baabi a wo bi a waka minu se waka awie waka bible na wie wat control na wie na ye pese ye tell se ese Uma ujidi eden eyekese na jidi no eyeketu empa ne eye ebru nipa dwene so na ebe yekese na yede ahye erade no nyam esan se bibi biara erade eye won yasetena mu no ode ye jidi na ode ye na no pe ujidi etiden Ozofo Franklin woni etiefo nkasa yo papa na no pe so aseda ye dikan twedi ampon Nyankopon de ani echin so michia metiefu nyina won ade bia wo chinchin won efri edeto okuman 97.1 etie yen impo sorry ntem efse wo pe Anidaso nsem bi ate ewo Kristo mu Nyankopon koso a nhira won obi biara ohwe yen ena no pe so ene 2nd May yegusu anesa na mehwe asema yede ahye bosume no ase awsi gidi papa gidi ade a won play more role play eya de kese ewo nipa abrabom if say kwan kura uritu kwan na ugidi insipi anase unni gidi bia wo ma un say ade na wo ye no aye wan kasa woni padua no kra ye say ko menko na chese ugidi erihim na ye ka gidi kra gidi anything ena na verse 1 no erichire aye ade a ye nhunu nso yesusu se ewo ho anase ebeba ade a ye nhunu na yesusu se ewo ho anase ebeden ebeba anope na mere bisa se so ye ka gidi hwan ho gidi ene yereka eni owura no Onyankopon ho gidi ene yereka so wo gidi anope se owura yi ewo ho ana so ugidi se nensem a watworo no eye ampa ane ena amen ana gidi he onuadofo ade a obiri ntumi enye emaw eye se eye gidi
obi ntumi nji bibi ndi sɛ de awo ankasa no wobɛhu adeɛ no anase wo ankasa wobɛfa adeɛ no afa. Anɔpɛ mi bisa sɛ wogyidi ɛte dɛn ɛwɔ Awurade mu. Sɛn ɛna wogye owura no ɛfa. Sɛ mpo woyare na yɛbɔ mu ɛbɔ mpaeɛ mpo ɛma wo na woangye ndi sɛ saa mpaebɔ no ɛbɛyɛ adwuma a woyare no bɛkɔ so a atena ase ama wo. Sɛ woyɛ ade no sɛ gyidi nnim a wonimi bɛdi adanse sɛ ade no ɛnsi pi mma wo. Anɔpɛ yi yɛsɛ gyidi ɛberɛ na yɛn papa yɛretie ne audio na edi kan no ɔsɛ your hands are clean. So wogyidi sɛ ampa my hands are clean this month, this year, today. Wogyidi sɛ ampa your hands are clean anaa. Obi bɛfa so enya na ayaresa, obi bɛfa so enya na edwuma, obi bɛfa so enya na adepa bi efisɛ wagye di sɛ ampa bosome mu afi mu ene day my hands are clean. Gyidi onuadɔfo fa gyidi fetu anamon. Fa gyidi fetu anamon. Enye sɛ woritu anamon no akɔ bebi bia keke. O sɛ enam gyidi so na tetefo no nya adansepa. So enye ene ade. Enye na na eba be kyerɛ sɛ ma gyidi ndi wani mu kan wo Kristo so mu gyidi wo dabi ebinum enya bi dedaw. Ebinum enya bi dedaw. Saa so na wo nso wobetumi enya wo de sɛ wo gyidi a. Saa so na wo nso wobetumi enya wo de sɛ yinya gyidi ɛwɔ Nyankopɔn mu anase yɛgye owura yi dia ɛma nneɛma bebree ɔhaw mpo anase worenam amane bi mu na wogyidi sɛ ampa owura yi ɛwɔ w'akyi a bibie ni hɔ a ɛhwere wo da. Dano na yɛn papa Alfred Kwaten Erika asɛm bi sɛ sanka nneɛma bi anto no ɛna enye ni gyidi a ɔwɔ Nyankopɔn mu a anka onim sɛ saa na ɛte na yɛka sɛ ɛnto yada no. That was the time I already experienced that word no more. Nanso ɛsɛ ne ni gyidi a ɛwɔ Nyankopɔn mu nti no otume kwan ɛkokɔ n'anim. Onuadɔfo ɛna nɔpɛ gyidi sɛ owura no wɔ hɔ. Gyidi sɛ asɛm ne yɛ asɛm turodo, asɛm ne yɛ asɛm a yare bi wɔ wo so a ɛsa yare. Sɛ wo pɛ dwuma bi a ebie dwuma pon ɛma wo. Sɛ apon bi mu ato wɔ w'abrabɔ ma ebie saa pon no ɛma wo. Mintumi nim sɛ deɛ wo gyidi ɛte wɔ Nyame mu ɛna nɔpɛ ɛna mi gyidi rentumi nya wo gyidi. Na mmom ni asɛm no rekyerɛ yɛn busumi yi mu ɛsɛ yɛn gyindi sɛ owura yi ɛwɔ hɔ. Yɛn gyindi sɛ ampa na asɛm ɛyɛ ane ɛna amen. Na wada ne ho edi ayɛ den akyerɛ yɛn. Yɛhwɛ yɛ kinkan kwana Cain, the story of Cain ɛna ne nua no Abel. Ɛsɛ ne gyidi a Abel de kɔbɔ afɔre. Nti no Onyankopɔn gye ne de no tuu mu ɛsɛ ne nua Cain de no. Nti ɛma ɔtan bae. Onuadɔfo hwɛ ɛsɛ ne gyidi a wɔ Nyame mu nti nneɛma bi bɛsesa wɔ w'abrabom ama nipa atan wo. Ɛsɛ ne gyidi a wodi tu anamon nti edwuma bi betumi aba, edwuma bi awarepa bi betumi aba wo nsɛm na nipa atan wo. Ɛsɛ ne gyidi nti ɔtɔkɔ so kaa sɛ ɛsɛ ne gyidi nti verse 5 no ɔsɛ ɛsɛ ne gyidi nti Enoch wi ɛbra yɛn hu no. Nti na kyerɛ sɛ tetefo no wɔayɛ bi ama wɔn. Wɔnam gyidi so ama nneɛma ɛsesan. Wɔnam gyidi so ɛyɛ nneɛma pii ɛwɔ asase yi so ɛma ampa ebe mu ma wɔn. So anka me ne wo bɛgye di afe yi mu, me ne wo bɛgye di busumi mu, me ne wo bɛgye di ene day sɛ owura ne ka yɛn ho a anka bere ne dom bia yɛbɛhu owura no
ankabere ni don bia no yebehu ne nsenkyerene ewo yen ho yebehu se ampa my hands are clean yebehu se busumi mu my hands are clean yebehu se yen adwuma ni mu my hands are clean sene ayam papa di kan edi asem no anase kire yen no say my hands are clean so ugidi say ampa nyame mu nyame nti your hands are clean ana onyadofo every say yedi gidi etu anamo every ewo say yedi gidi ebata yen niama ye ho every me de ma asem every bewie na America church say said your yema king any said ye esi wo king ni Abel na Enoch brace no so yin so yedi yen gidi nyina si ore yi so a san senkyerene ni bi ebededi ewo ya abrabom nyame nka ho enanope na onhye yen den na yentumi nnante gidi kwan so na esi yen yiye busumi mu afeye mu eneden so amen Amen. Kuma Radio, baby. I can feel it, I can sense it. The King of Glory is here. I can feel it, I can see him. The King of Glory is here. Can you feel it? Can you sense it? The King of Glory is here. Hey! Can you feel it? Can you see Do you have faith this morning? the King of Glory is here? Ujidi ewo he. Can you feel it? Ujidi se rade besa yare. Sense it? Ujidi se busumi awefiase ebesi uyiye. Kuma Radio. Ujidi se boshe a yashawi ebebemu. The King of Glory. Ujidi se daya waso na wuhu nyame pebi a weni eje wo dai ni mu na wo sorry na uje unya yanka dai ni kura a ende ma wan sorry. Ujidi se be ye real ebebemu. So ujidi se busumi wadwuma be kokan. Ujidi se business ya wafiasi ebeyeye ana. Na ujidi se wo meyi won adisua wo suku be bi o madi erade be peja won ebe adon be dosun apon bi bie. Ujidi se akwantu ni be ba so ana. Ujidi se woso eye den yara obi be so won side wa call altar ye ni makache say yes I do. Na ujidi so say efiri na watene mu no erade do be ko na do abedu fie asomdwe mu ana. Ena no peye kagidi ho asem ujidi eneden. So ujidi se erade tumi adi nyina ye ana. Ujidi se busumi awafiasi erade kan ho ana. Ujidi se busumi ya wewuramu erade nhwe ma wani mu nwase ana. Uje tum se erade betumi ayade foforo ma busumi ya na. Uje tum se bibi betumi asi erade be ma bibi asi wo sitima ebeburu nipa adwene so. Emfi a watena se nyina ebi nsi da na busumi betumi asesa emfi akanyira wani mu je tum ana. Yeda irade asima wo bia utie ye na no pema mako ye sentia obi mo ewo let them say fu join to ho Amanfo nyamisha bebre say anoponi etie baby a wo utie bia Daniel Coman etie ye efi ahafo Kenya si number 2 Jericho. Good morning Danny nyami ensure non kan ho. Isaac Abugri. Things might be too late, but with faith, all things shall work in our favor. God bless you, Daddy, for this message. Yes, also for Isaac, Junior Abugri, Radin Shira Wonso, na onka ho na omani mpeja na dom enye kese wo so. Yeda wase se o de message ebe eni etiefu nyina.
Uwo jidi ewe radimu. Uwo jidi ewe radimu. Uwo jidi ewe radimu. Eye jidi nkwya ne de nantew. Jidi nkuto, jidi nkwya. Unni jidi a untumi nso Awurade ani. Anopa Awurade ntu jidi mu. Awurade ontu jidi mu. Uye den a niam bi esese wuhu, niam bi we esese woti ase. Na Awurade yensi na twetwe. Awurade ye nokwafo. Asem biara waka bi a waye. Asembia washibia wa mejina. This is the 5th month aye woman maujidin pejaw maujidin yekesi maujidin kwa kind na watumi aso Awurade ani senior Hebrews chapter 11:6 ni kan that's a jidi nima obi ntumi nso ani jidi nima obi ntumi nso ani say obenya ani so say you please God your friend in favor. Another word to please means favor. When you be any muduma you have pleased the person. When you have pleased the person will also give you the necessary attention. Pleasing, when you please somebody, it brings you the attentiveness of the person. Also say, when you did you a radima, to mean train attention. So when you Christo Mujidia, to mean huno. Etia kan ye de kwakosi obia yi afo mfihia dumie moja etunu fo mfihia dumie na osi Yesu Kristo iritwamu dia mebo modin akoso na atade ano na minim se medim nsa kana atade ne mu ano a me yari etubetwa ene wa mane etuntwa na Awurade ensa enkan ewo Yesu dim otu anamon fifefe nipa ma bo modien so na atade na no your friend the philanthropist abrena ya atade tenten kakra eti osuano no sen suano biem esan so mu yiye ebrimu so de naja by proximity gra no won ya owura yi nenam nanso Gidi, the level of faith from the woman towards Jesus Christ is such that Jesus was not even prompted ahead of time. Say, Obi ba be kan wo no watwi to me, but he felt that virtue has gone out of him. Also, ohun say, to me be a finimu. Any day, mami bi tini baby, o say me de misako akokan meja ahoden. Meanwhile, onu akasa ahoden won mami na am kai no. I'm morning kind pussy me the sabe count. Nemum or think can say Obi di nijidi a break in the bedroom. Obi di nijidi a boy na junimu. Obi di nijidi a butu. Obi di nijidi a peja bibia finimum. Obi di nijidi a jenin shirabi. Obi di nijidi a fa enunyambi. Obi di nijidi a peja yedibi. Ano pay busumi fa ujidi peja bibi we radimu. Faujidi so bibi mu ewo Kristo mu faujidi ka bibi wo Kristo mu faujidi entwi bibi mfi Awurade mu esan se jidi enima obi entumi nso ani nyanyame pese odi yenye obese odi ekono eye den yara ebebem onyame nsa bebre baby a wo bia ekua late Awurade nsa mama Julie manfe Awurade nsa mama otubia Awurade nsa mo baby a wo tie Toronto tie yen ewo Mampon utie wa monochrome utie wa manfin baby utie we brew utie we du chrome baby utie ubia ebia utie wa manone chrome country bia wosu bia enano pay maujidi empeja we radimu maujidi enye kese we radimu bosumi aye wuramu maujidi enye kese yesu da jidi edi da jidi edi manipa hu se wo jidi ma doctor ni hu se wo jidi ma lawyer ni hu se wo jidi ma jidi nya kese Kristo mu ahoden enkura wo Awurade mutumi ensisi o Awurade ni wasema o ujidi aboto na nsam peja bi o na bosumi yi Awurade manadom enye kese ma o ewo Yesu Kristo dimu wo Yesu Kristo dimu ewo Yesu Kristo dimu. Can you believe? Can you feel it that the King of Glory is here? Busumi, the King of Glory is moving with you. I don't think they say your hands are blessed. Your hands are blessed. Your hands are blessed. Your hands are blessed. Wonsano nyuma beyeye. Your hands are blessed. Etin seye bata wuhin. Entwe ne pambre wasitirem. Na enseye bata wuhin ya empia ne fun nkwachi.
and say entry nipa emrawo because your hands are blessed. Eradin Shao, your cow says 0551667755. Na you to me friend na you din bobo ye kasa was sono ube to me afraid. The lines are active this morning for phone in, so you can call. First caller, young papa Richard Ejebrichun papa Yamawo Akwaba Anopei. Good morning, papa. My papa to gain come home. And counsel, papa. Idia, come once again. Young breakfast, your breastfeed, idia no, whom here pa. Young breastfeed, whom here. Omumpa, issue. The little pie, no, to there is your way issue. No, crano. That is here, say GP. And the used to quote that na buy it used to be near the but the pa say that's why I didn't say this one. You didn't want over on the country. You proceed it didn't need to be it didn't car. Used to be with the empire when I send them the Muja or you see, Opanoa or person that had him no cardi. On the card is on the only who see usually. And no put no yet. And no put no yet. And the air basically, Christian in and I saw would you deal with the Musa, Bibiano, would you to me say, Obikiama, Obikiama. Now, say, yeah, in the paper, so would you deal with the more? So, the panogram, a shilling class E. Would you do with you say the Kiama? Would you do with who said, and it's all what you do with Mukanoa, a shilling panogram in grind. I'm a need to me yet, yeah, I saw yet the ever. And the eggs of all, you did it. The Kai Abelbia, not only in Gideon, say, so I arena say, one of the Panians are no better. Dr. Oyare, Dr. Peveno, the doctor I'm on the funny. I did you know where now Bizanzo, I would not want to say. And yet, maybe say, the other woman, Pania, I'm on to Mazusa. Indeed, Ramakanzonia, Umiba, or for Fitina, Abenin Sano, Copine, Marco, no baby, and only a sharp. To buy it or the sharing. So, I don't want to know Pania. And or done or the effect to calculate and now. I did you know, boss, you don't some catch you. You what for me? And Japanese or the they say, oh, open name Quadia. And they think of what you did, and we are past. The idea is it is with the empire. No bit fair, I did, and I did at the airplane. Nyame nhyira bebree papa nyame nhyira bebree erade nhyira yɛdɔ ase gidi no yɛde abɛ ano no kra wɔ kra gidi nti ayɛsɛ tumi ba papa nyame nhyira yɛ chama me ne abusuafo nyinaa anɔpɛ yi bye. We pick the next caller Emma Kwaba Kuma 97.1. Anidaso Yesu Kristo mu the Mama Julie Manfin. Yeah, asungin kamo papa no. Enkan so mama. No pray. Asidam komam. Na sida kesin sun koma yan papa bo fe. Enra yan sa o so. Amen. Na yan ma yin ne adwuma ya dan ma yan ma. Abi si didi san o pe se wo se yin ya didi se e be ye adwuma ma yan. Amen. Na so o Kristo ni na o ni didi dia. Ene na o Kristo ni ni pe ye se Ewurade no hu ne da. Ena Yesu hu ne da. Ena so da bia wo sora wo bompai ka wa asem kire. Na wonnim sere nya adwuma de. Se na nka mfasi no so se wo ka. Ke Kristo ni biara de se nya gidi. Se ne amekan Ewurade be ya amam, ebe yeje, ebe ye ho ampa. Eda ma se. Ene mo nkyerɛkyerɛ abe ne bre nyinaa mo kyerɛ.
Radin Shram. Mama Mahmoud, non Yamukase. Na Anapabia Motini, I am drum. Amen. Amen. That means I'll be brave. Next caller. Akropong-Akuapem 97.1. Anidaso Yesu Kristo mu. Yo. Gidi. Ina odi tire share radio. Say you kura yin gidi. Sa wo yare ko na wo sa yare na se wi ni gidi se yare am se ni ho betema. Wo enjoy. Ti ese se ye yare na ye kisa ye gidi. Na ye se yare na gidi na echi no. Ampawo. Biara aje be fam o be di energy na ya kwa asoro kwa na se ni gidi ya se ni asoro na o ko ni le mu keke se nta su di ene se ko se ni gidi se ni gidi na ti o be yi ya no se yi kira yi gidi na ye se yi gidi mo te na ye se ye wo bere me dia o kan ya ho abere ni de dia na pe na men ka mo se ntiram Mama Yadin, Yansa in India, when the stretch you Yadin soon cost na on your mamma. Mama Yadin, Yadin to Mama Yadin, and this Yadin into the soil. I'm not sorry and I'm sorry, I'm not ready. I am the Banana. Benny, yet one can't change your mission. Bye. Yes, you're Akropong-Akuapem 97.1. You say, Quia Anton can pay an HS and you're Benadania woman. Now, what did you Lataphone? We are And a moon by both. The radiasi, yada Yesu asise yatisa, eradi main wie prekope, na ye fasted mano, ye koswara na simple, ewoni awefi asise ori ye. Anidaso Yesu Kristo mu. Anidaso ne de ena moon by bonchi. Mr. TTM, my dear radiati. He said, person, I'm he said, me or black, me, baby, but it's like a dream, matchy. It's a more by born, madam. They said, yeah, for so. So for my background, I said, no, quiet, by Tikana son. Yeah, that's where I'm then or your man is saying, a man can table none to one. Uncle say in fear of money. And I'm Mr. Okay, Obeti throw number it to her na your pound media. Another pay your pound program first, that number ya. Yo, a radio bompire no pay the Wafana won't start. Na yesterday won't start, say, Obasa say one wording, no so. Say, radio be sure upon a day. Be sure upon a tiffin, a prayer, and a full atoy. Inshira munshira, a rade, adom, a radisika, jete, a radifadom, Nama Wafana, Ensini, a way Yesu Kristo dim. Yeshira dim audience so. So Bemana dance kasi we Yesu dim. Amen. Yembre no asun last caller. Hello, Akropong 97.1 morning devotion. Anidaso Bere. Anidaso. Anidaso Radima. Yo, Pacho Yankasa. Yo, for team. Oh, that's beautiful. Also for Yankasa. Yo, and I kind of say. A Christopher, Vibrina, Sabio, you say, as a young from Catara. Because the Canasa, you are not quite. Also, Kajin or catches over Giddy, and so I saw down our team as I only Mujid into know, or 3 jars or if she had more Kukumas or called him Piebo or Honoma. And so, I saw now. Woman just on the Akropong Shira or Honma, the baby out of Koholo, Akropong Beshira. In the same time, yes, by being any, you know,
yɛntimi hu nyankopɔn anuonyam nso ka so mu gidi no so asɔre dɛm hɔ na ɛsɛ wodi nyankopɔn di ɛsɛ gidi tina wɔfa Hebrew kɔ ya wo ehu owu nso nipa no sɔfo na ɔne nam na nkɔta na asɔ da ɔtim kɔ ni gidi wɔ hɔ no nto gya hɔ no ekɔ kumasi ekɔ bɔl gatanga efa ka akɔ ekɔ mpae wo baabi na ne ho kyerɛ ndɛ wa fɛrɛ sɔfo na wa hanse wɔn mpae ma nti sɛ yɛsua gidi di ani yɛsua ni yie na yɛnso mu yɛ na nso ɛbɛboa yɛn nyankopɔn hyira na me hyira bebree mu nia nyame ka ho no hyira yɛda ase papa so wafrɛ ɔkoman anɔpa yi rade hyɛ wo bia aha ne yɛde obɛsi aha ne yɛde obɛsi ma w'ani nie wɔ awurade mu bosom yi a wawura mu yi awurade hyira wo nsa so na ma wogyidi yɛ kɛse kɔso ara na gyidi wɔ awurido mu kenkan bible nsɛnkyerɛnne ahorow a yesu kristo yɛ yɛosetie gyidi ho nsɛm ɔkyɛn yɛbɛkɔ gyidi ho nsɛm bi ɛsɛ sɛ yɛhu wowɔ gyidi a nneɛma bi ɛsɛ sɛ woyɛ na ɛde kyerɛ saa awurade nhyira no nka ho kɔso ama wafiri ne da ɔkoma 97.1 na awurade nkɔso nhyira yɛn mpae a yɛbɔ mu asɛ bosomi nea wohwɛ kwan wɔ awurade mu no awurade mfa nkyɛw ɔmfa nom ɔmfa nhyira wo ɔmfa nsiesie na ɛnyɛ kɛse ɛwɔ midin ɛde Reverend Nathaniel Kingsley Entsie na mewɔ Grace asafo mu awurade nhyira wo so yɛde nkyia Amanfo Akropong-Akuapem Akuapemfo Ghanafo abibifo baabi biara yɛwɔ biara nipa wɔbɔ Kristo din osuro ɛne no kware mu no awurade nhyira mu nyinaa yɛnyame yɛ adom yɛbɛsia atoa so dwumadi so awurade de akwanya ma yɛn ɔkyena yɛbɛsia hyia wɔ afidi so aha yɛ 97.1 Command Radio faseda fahurusi fanigye som awurade sɛnea ti biara yɛndimafo yɛfrɛ no asafo awurade na ɔte ase ɔmpa abada awurade bɛgye wo ɔbɛhwɛ wo ɔbɛkora wo ɔbɛsɔ mu na ɔde wobɛtwa bosomi na ɔde wawura dwun mu na ɔde wobɛwie afi ɔbɛma wadanse adɔso enti nya gidi di gidi so gidi mu fa gidi nantel fa gidi bɔ wo ho esi fa gidi twa wo ho si na bibi biara gidi ni hɔ no mɛmmɛn hɔ obi biara ne kasa gidi ni mu no mentie pia togu na to kyene na fa ne gidi ɛwom na fa gidi nantel awurade nka ho na awurade nsiesie o ɛyɛ Bethel Revival Choir ɛne Pastor Edwin Dawson ɛna wodi tie wɔn awurade nhyira wo yɛbɛhyia nyame adoma ɔkyena bye bye